Ghana Adehyeman mma, yɛda mo nyinaa mo ase. Dwumadie yi a wohwɛ yi, ne din de Nyansapɔ. Me a medi dwumadie mu kyea me, me din de Nana Yaw Apraku. Me na mayɛ anafena naku me fifi dua ase a yɛ anadwo anyini ntumi mmɛda aseɛ na ɔnwo ahenasa. Ɛnnɛ nso, yɛsan de dwumadie yi mpɔmpɔnsoɔ asa aba biom. Na sɛdeɛ mo nyinaa monim no, daa ne daa nyinaa, yɛ a na akunini ne anintini, wɔn a wɔnim de, na ɛyɛ a mede wɔn ba kasafidie yi so. Na ɛnnɛ nso, mekuta akukudamfoɔ mmienu wɔ fie ha, na ansa na no, daa ne daa nyinaa, mese, Deɛ wadwaneɛ, wɔn na nim baabi a ɔtɛ. Mɛma wɔn ankasa ato wɔn anom tuo, na wɔabɔ wɔn din ne baabi a wɔfiri baeɛ, na wɔwie a, yɛatoa dwumadie no so. Hmm. Yo, ɔpanin kɛseɛ, ma mo akwaaba de ba nyansapɔ dwumadie so. Hmm, nyansapɔ, yɛsane no ba. Piaw. Wɔda ama wobɛbɔ wo din ne baabi a wofiri baeɛ. Yo, bɛmɛ, na yɛfrɛ me Kwaaten Amanini. Mefiri Asuofua. Meyɛ Ɔfe ne Abankorɔ nana. Hmm, Ɔfe ne Abankorɔ nana na ɛnnɛ yɛanya no wɔ ha yi, saa na ɛteɛ. Yo, Paapa, wɔda ama wo nso wo din ne baabi a wofiri baeɛ. Okofu Asaman, Asuohu, Bosomtwe. Asuohuni ba. Me maame firi Kumasi Borɔfo Yedu. Me din de Kwabena Tem. Anaasɛ dodoɔ no ara frɛ me Kwabena Gyei. Piaw! Abusuafoɔ, na kyerɛ sɛ, akansifoɔ a menyaa wɔn no, wɔn din ne baabi a wɔfiri baeɛ na saa bere wɔn adaa no adi no. Saa bere deɛ, yɛde dwumadie no mpɔmpɔnsoɔ na ɛreba abɛtoa soɔ. Na ɛnnɛ deɛ, mese, frɛ obi ne obi mfrɛ obi. Ka kyerɛ wo nua bi na ɔnso nka nkyerɛ ne nua bi, na ɛnnɛ, obiara mpɛ ani mmɛhwɛ. Esiane sɛ mpanin se deɛ ani ahu, ɛno na ɛyɛ a na ano nso so di ho adanseɛ. Nyansapɔ dwumadie, yɛretoa so de ama mo. Yo, Agya Kwarteng, wada ama wobɛse biribi de akyerɛ Ɔpanyin Agyei. Agya Agyei sika pa kata w'ani teɛ. Makata ate. Agya wo kata teɛ wohu deɛ. Mɛho hwee. Yɛn a yɛ a yɛn so daeɛ. Oh, wo nsa ti bɛyɛ na ante sɛ wo nsa yam. Tenten tɔ tietie tɔ yɛn ne wo nsa ne yɛ fa adwene. Akwanini aba nkwa a, ɔse deɛ ɛbɛyɛ me a na ayɛ me. Deɛ ɛbɛyɛ me a na ayɛ me mmom. Ohu tadua akyire obi nhu wo a Nyame ahu. Ɛnkyekyere do ɛnom nsuo bi, baabi ano mu obu edu. Wodwane Nyame a, wohyɛ no ase. Wopusu dinsini apusu wo ti. Wopɛ asan aka akyerɛ Nyame anaa woka kyerɛ mframa. Dinsini kɔteɛ, ɛnte baakofoɔ nan. Ei, Agya, Agya Agya Okyene, me mmoa te aseɛ sɛ, na nkwansere nti amoa. Wo nya nkwa mu na wafee wo se, anyam biara, nkwa a mako na ɛko wɔ he no na ɛyɛ wo ya anaasɛ nkyene na ɛsɔ gu wo se ase na ɛyɛ wo ya? Amanse prɛm na bɛkɔ anaa sɛ mesɛ nka na bɛtra mo. Ei, me mmoa te aseɛ sɛ, Yɛnkɔkye aduro mmra, ɛno ara ne ahahan. Oh, na sɛ ahum ne aham, yɛfrɛ no ahahan. Ohuri kutukutu mu nsibu kɛse yɛ tim fɔ mframa de no kɔ n'atentenbuo. Oh, na sɛ aboa biara bɛdi m'aduane anyɛ biara sɛ aboa kɔkɔɔ ni sɛ hyɛ sekan nso wɔ no. Madam, me yɔnko Kwabena Bismarck ɔwɔ Italy aburokyiman mu, ɛna ɔbuu saa bɛ yi kyerɛɛ me sɛ, ɔbaa da ayɛ a ɔde n'ahan mu gye adeɛ. Aboa kɔkɔɔ, wɔse ɔte twapea so, ɔse ne se apɔ. Kontomfi, wɔse me sum a ɛne m'ani. Yoo, ɛna me nso ma menka nkyerɛ wo sɛ, sɛ wopɛ dadifidie mmra ne ase ha a, Busa aboa kusi a wanya akyɛ. A Ananse ntenten a ɔyɛ me yɔnko a mebehyia no, ɔno na ɛkyerɛɛ me sɛ atua wɔ ɛnyɛ tua na na mmom ne nkatoo. Saa o, yoo. Ɛnneɛ ma me nso menka nkyerɛ wo sɛ atɛkyɛ, wosuro ne mpaboahyɛ a, wofira ne ntoma. Woyɛ ɔto aborɔ nso a, wotan yɛn. Ɔno sɛ atɛkyɛ kaa ne ntra na aka ɔto. Mema woate aseɛ sɛ baabi a nkosua wɔ nso, yɛntoto boɔ nkɔ hɔ. Na sɛ gye ne tiri so no, yɛnto ntwɛdeɛ mfom no. Wotu mmirika nso kɔ ahemfie a, na ɛnkyerɛ sɛ woadi bem. Na sɛ deɛ obi kyɛ wo afo kɛseɛ a, na ɔkyɛ wo ntoso kɛseɛ. Ei, mema woate aseɛ sɛ Mema woate aseɛ, mereka ne nnɛ akyerɛ wo panyin Agyei Okyeni sɛ, ewiase wɔ hɔ yi, deɛ ɔkɔbɔ Yesu asɛnnua mu anaasɛ deɛ ɔbɔɔ Yesu asɛnnua mu, ɔnsuro atemmu da. Na sɛ aboa koterɛ, wɔse deɛ ɔto bɔ abɔ ne ho nyini hi sɛ deɛ ɔgyina nkyɛn se n'ani gyina. Ei, ɛyɛ koterɛ asɛm na waka. Aye, akyekyedeɛ na ɛka kyerɛ bɔfoɔ sɛ wɔnim wafa wafa a, wɔn na ɛdii kan faa no kane. Na sɛ nsadua nyina nyɛ pɛ. A, wokyiri mmire, wokyiri kusie na akɔpɛ deɛ wɔ sie so. Akyekyedeɛ korɔ no ara, wɔse ɔnni abusua nti na ɔnam a na ɔso adaka no. Ei, wo fie bɛn Nsamanpom a na ɛnkyerɛ sɛ wo na abɛwu kane. Oh, na sɛ aboa akyekyedeɛ, akyekyedeɛ no a mereka n'asɛm no, ɔno ɔse sɛ ɛka mafa mafa a, kɔ na di ka fa ɔbɔfo. Eh, wato pete tuo, ɛno no, papa yi adi ka aka. Me, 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 me mo ate aseɛ sɛ, ntatea wɔ ne nsa hyia dum, nso Onyame boa no ma ne fo. Odwan, obedua mmara ni. Agya Agyei Okyene anaa Agyei Sikapa, me ma ɔte aseɛ sɛ, sɛ ɔkwabrane firi ahemfie bɛhim sɛ pee, ɛnyɛ nkwanda a, na ɛyɛ sotorɔ. Odwan. Obedua bran. Sotorɔ mmienu wɔ hɔ nso, ma ani hahan. Yoo, ɛne ma me nso menka nkyerɛ wo sɛ, berɛ bi a na anka amaneɛ wamma. Esie da hɔ pan a aboa biara wura mu bi. Yoo, ɛne esie ne kagya no, ɛnni ase. Ɛɛ, agya, me mmoa te aseɛ sɛ yɛfom bɔne o, wɔnim sɛ wasa. Na sɛ ɔtete aduane aduane bɔne ma ɔyafunu di a, ɛka twene ma ɔsan no do. Dono bɛyɛ da ne firi nipa mmɔtoa mu. Oh, na sɛ ɛyi me nana Amankwaa, ɔna ɔkaeɛ, ɔse me ba menka nkyerɛ wo sɛ, ɛɛ, akokɔ, a, Agya. akɔsɛ kyerɛ akorɔma a, ɛnyɛ no fɛ. Akokɔ bi deɛ ɔnim adekyeɛ nso ɔtie firi onini ano. Yoo, ɛneɛ ma me nso menka nkyerɛ wo sɛ, ma me nso mense wo sɛ. Me nana Amonkwa korɔ no ara, ɔno na ɛka kyerɛɛ me, ɔse bra menka nkyerɛ wo sɛ makyere kɔkɔbo, makyere, makyere korɔ, ɛɛ, kɔkɔbo, akokɔ mfa hyire mu nto. Agya, sɛ bɛnso a wɔn Mepɛ sɛ ɔbɔ dua mu. Agya, si bɛ no so ma me, ɔse. Me nana Amonkwa, na ɔse meba menka nkyerɛ wo sɛ makyere kɔkɔbo, na akokɔ mfa hyire mmɔ no to. Agya, sɛ bɛnso a wɔn adidi nti mekali didi a, nkwa atra mo. Peaw. Ma menka nkyerɛ wo sɛ, yɛ mo apɛsisini, yɛ bu anikyie, osisi ɛbɔ mu taa no so. Agya, woabu de wo nsii na wokae wo se, na anim deɛ ɛbɛdwiri aguo. Oh, na wotwa torɔma mmienu, yɛ bu anikyie, ɔhwe nkɔ asoma kɔhwe mmadwa no. Agya, wopɛ ɔbaatan aduane adi a, na wogyegye ne ba. Oh, na sɛ wopo ase, sɛ wopo ase pɛ mu ahwɛ anaa ma no bobɔ so afiri. Agya, asɛm hia hɔ yi, mfa nkra baatan. Oh, na sɛ dua dwamanfo nso na egu tɔ pɛɛ. Agya, sɛ wopɛ, wonim ayɛfrɛ gye a, gye dua a abu da wo yere afuom kwan so. Oh, na sɛ dua kontonkyi donkyi na minhu ɔdwomfoɔ. Wotoatoa kotipompo ne tenten ma wɔn wɔn ne prɛmire yɛ pɛ a, wɔn ano borɔ deɛ ɛnyɛ pɛ. Yoo, ma me nso menka nkyerɛ wo sɛ, sɛ wode sonsoro ka na woantua a, ɔkyena bi ne prɛmire na ɛda hɔ. Agya, mema woate aseɛ sɛ, ɛnyɛ apɛsɛwedeɛ kakra a mawie nti na mɛsoa kuntunu wɔ ha. Mo, ɛnneɛ ma me nso menka nkyerɛ wo sɛ, aboa ayi, aboa pɛtɛ. Ɔte dua so a, ɔhunu aburokyire asɛm, nanso so moatwa n'ani no? Agya, ani bɔ hɔ a ɛkɔ tiri. Ao, ma menka nkyerɛ aboa kokrokoko, aboa a ɔkwa deɛ, ɔfiri wuram bɛhunu kokrokoko a, na wahwɛ kokrokoko tiri ho sɛdeɛ ne tiri ho teɛ no, ɔnte saa na ne tiri ho nso teɛ. Agya, anoma anitefoɔ, fidie yi ne ntɛntɛ no a. Ao, na sɛ ɔpusu du ayi a, nkwanta abɔfrɛ, apusuapusu amena nye tiri. Agya, ɔba kwasea deɛ ɛbu ne bɛ saa kyerɛ n'aseɛ. Ɔba kwasea na ɔsɛ ɔgye me yɔnko deɛ ne me. Agya, aboa a ɔkusie anaa ɔdu agu, ɔte n'abadwafoɔ ne ne nwoa. Yoo, kusie a ɔte kwantempɔn mu no, ɔnni mmirika a na wakokoduro. Kusie sɛ ɔnya fufuo a ɔbɛdi nso, wɔma no waduro, wei ankɔ ne bɔn mu. Yoo, ɛnneɛ ma me nso menka nkyerɛ wo sɛ, ayi, ma me nso mense wo sɛ, Agya, anomaa kɔ nsuo a ɔde n'ano, nanso ɔnni ahina wɔ. Ɔna sɛ aboa aserewa, ɛna no wante na ɔgye ne ba agorɔ a na ɔyi ne Agya, to nkyɛn. aserewa nso so, aserewa so mpanyinsu a, ne to pae. Ose. Aserewa, osu mpanyinsu a, ne to pae. Tete obi ka, tete obi kyerɛ. Tete anansesɛm. Me ne wo mmienu nyinaa nim sɛ ɛnnɛ yi yɛhwehwɛ a yɛnhu. Saa dwumadie yi, yɛafa ato yɛn ho so sɛ yɛbɛkyerɛ nkyirimma amammerɛ ne amanneɛ. Yɛsesa soa. Kwaku Ananse na ɛkɔwaree ne yere Asɔyaa. Sɛ wogye w'ase na ayɛ akwadaa bɔne a, wobɛnyini panyin bɔne. Ewiase a yɛwɔ yi no, wɔdɔ tema ne anidahɔ. Ɛyɛ n'ani. Watwe nkukuo afiri hɔ. Sɛdeɛ Kwaku Ananse de ne tiri nyinaa wura wo yi. Hey! Me ne wɔn a wɔnim de, wɔnim amammerɛ na wɔte amanne ase, yɛbɛgye nkonya ne ato anansesɛm no. Yɛwie a, afutuo a ɛsɛ na ɛfata no, woafa na ade abɔ wo bra. Ɛno nti no, hyia me, Nana Adwoa Badwo, aberɛ a mede tete anansesɛm rebrɛ wo. Meda wo ase. Abusuafoɔ saa berɛ yi deɛ na yɛde ɛfa a ɛtɔ so mmienu no na ɛreba. Na ansa na no, ɛfa a ɛdi kan no, yɛreba abɛhwɛ ama a yɛakansifoɔ no nyaeɛ. Yɛbɔ yɛn ani de kɔhwɛ a, Akunini ne Anintene na wɔbaeɛ, ɛyɛ Mister Kwarteng Amani, ɛna afei yɛn yɛayɛ papa Kwabena Agyei. Na yɛwieeɛ no, na kyerɛ sɛ Mister Kwarteng Amani wɔ aduanan, mekyerɛ 40. Saa ɛna yɛ papa Kwabena Agyei nso wɔ aduanan, 40. Na ɛsɛ wɔn nyinaa adwene akɔ bɛnkorɔ mu. Enti saa berɛ yi, ɛfa a ɛtɔ so mmienu no, ɛnkɔsi sɛ ɛno nso mmra awieɛ no, ne yɛahu deɛ ɔreyi ne yɔnko de no ato fam. Enti saa berɛ yi deɛ menkyɛn ho, me ne ahwɛfoɔ nyinaa, yɛnhwɛ na yɛnhu deɛ yɛde bɛtoa soɔ. Mpanimfoɔ, mma mo akwaaba biam. Mm. Wei deɛ ɛfa a ɛtɔ so mmienu yɛde reba. Seesei mo nyinaa mogyina tipɛnkorɔ. Ɛno nti saa berɛ yi deɛ, ɔpanyin, wo nso wobɛse biribi de akyerɛ. Agorɔ bɛba kɛse a, hwɛ ne mfidie mu. Agya agye, otimfoɔ tim wɔ anɔworɔ ka awafo abati. Yoo, obi ba ntampram. Ɔyɛ aboa bɛyɛ a, yɛdi ne sradeɛ nso yɛnwene no no. Agya, dua ɛbɛn nso, mpanimfoɔ sɛ ɛna ɛtwi. Yoo, berɛberɛ ama kamaneɛ ɔmma. Dua, ɛɛ, yɛfrɛ no sɛ Ɔfa dua. wo obi aka. Wotena yɛfrɛ no sɛ agya sɛ ɔma ayɔnko antwa nkɔ a wo nso wontwa nnu. Ɛ wasesa bɛ no ɛbɛ a ne nkurɔpɛ so obu yɛ wotena dua dufɔkyeɛ so di bɔfra. Asɛm ano kotokuo Ɛsɛne obi abobo ano. Asɛm bi safoa nso na ehina asɛm bi po. Obi atwedeɛ baakofoɔ mfo. Agya, mema woate aseɛ sɛ, ɛɛ, sɛ osi akyi nyɛ wo da a, ɛhɔ ara na wota. Aboa ntontom, wobɛka me aka me prɛko. Megya wo, na gya noko, na gya tonotono. Agya, mema woate aseɛ sɛ, sɛ wotwa akatɛm atoto wie a, na wonya nam biara nwe. Ei, efie nipa, sɛ wada no, ei, efie nipa, wada no nsuo nkɔ nsuo, wada no nsuo nkɔ nsuo, wowia ho bɛka ma anadwo ase yɛ ntontom. Agya, Ɛnso mekɔhwɛ a sɛ wɔ fie nipa, Agya, ɛmfiri fie mema kɔsi woate, abɔnten. agya, mema woate aseɛ sɛ, aboa kraman, wɔnim nsanfuo nom, nso nnipa ho hwa nti na wɔdi akyi ne ɛkɔ. Oh, na sɛ wokɔde kraman si apata so a, ɛnka nka hu sɛ nyɛ ne mmɔdemmɔ na obi na foro no. Agya, asɔmmerɛfie nso dwo a na ɔkraman nya baabi de ne ti to. Mo. Yoo, ma menka nkyerɛ wo sɛ, Ɛɛ, aboa ayi, ɛnwerɛ ɛne santoma no. Agya mmiriki sɛ yɛntumi ama no na yɛfrɛ no nsamampɔn. Pia. Yoo. Wɔwura atwedeɛ baako fɔmfo. Agya pɔtɔ bibire wagye fie aka ntɛn so nso wɔnim sɛ praeɛ ti a ɛnyɛ panyini. Deɛ ɔkɔ atɛn, deɛ ɔba atɛn, deɛ ɔgyina hɔ ne atɛntenenee. Agya yɛkeka ɛyi funu ne yɛkeka ma adakamena. Pia. Yoo. Ɛna maame nso menka nkyerɛ sɛ Ɛɛ, samanpɔw ma ayewa, wobue mu a, wohunu ho a fɛfɛɛfɛ, nso wobue mu a awerɛhoɔ nko ara. Agya, wokum asamanbi ne sɛsɛadeɛ nni mu a, pɛ duani hwɛ akɔkono anim. Oh, na sɛ akɔkono na ɛkɔdi me nsɛm kyerɛ ne wɔfa yere, mmerɛ a yɛba yɛtu no fo ne wɔbu no pa. Agya, etuo nya kyitaafoɔ a, ɛna ɛbɔ. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, nnipa bɔne ni, wɔte sɛ bankye dua, baabi a ɛde bɛto bi ofifi. Agya, ɔbaa nim sɛ afe nto no awareɛ ase a, ɔtu bankye a, ɔnnua. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo, worekɔ Mase kurom, Gye ntoma koma no, woduru kwan mu a worebue mu. Wopɛ bi atwa anaasɛ wode bi na ɛka ho? Agya, ɔbaa de ne ho kame ne kunu a, wɔnya aware pa. Na ɔne sɛ asɛmpa asɛm ama no ato bɔne. Agya, sɛ wotwetwe wo kunu bɛɛma ma no yɛ pahwee a, ɔde to wo to ho. Yoo, ɛneɛ ma me nso menka nkyerɛ wo sɛ, ɛne ɛyi, abɔdwesɛ, ɛbɛbɛto anintoomi. Agya, yɛmfa anihahaa so nkɔ aperenkensema fie. Ɛnna maame nso menka nkyerɛ wo sɛ, w'aforo so a, deɛ ɔkyɛ w'afo kɛseɛ no, na ɔkyɛ wo nteto kɛseɛ. Agya, agya, mema woate aseɛ sɛ, Eh, sɛ sɛ ɔbɔ etia dua ne ma tia me, nka a. sɛ ɔbɔ dua ma me. Agya, wo bɛ no mede bɛma wo, nanso so no, ɛbɛ no, ɛyɛ a moka a, monka no sɛdeɛ yɛka no. Esiane sɛ, mpanin sɛ deɛ adeɛ da, woamfa anto a, ɛfiri tɔ. Mpanimfoɔ se, sɛbe, sɛ obi afono so sene wo a, ɛdane sɛ boɔ mpo a, ne ntasuo mu ɔdu kyɛn wo. Nti yɛ ɛbɛ no, monsi so yie, na ahwɛfoɔ a yɛhwɛ no, mpanimfoɔ wɔ mu. Adaama, toa so. Agya, woakɔ ayie, woansu, woansa, woammɔ nsa, na akɔ ayie no kɔyɛɛ dɛn? Ɔto boɔ ma dan mu a, ɛba wo ara wo so. Agya, mema woate aseɛ sɛ, ahunu bi pɛ nti na aboa srɛ, ɔgyegye ne ba a, na wayi n'ani ato no. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tirim wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo yadeɛ yɛ.